prɛko ɛ. Sɛ wonim sɛ woba ɛyɛ dɛn nti woba no ɛsɛ woboaboa ho prɛko. Ɔsi hwana na wahu ɔtrenini ɔne ne fiefo sena wɔ sɛ sradeɛ hena na wahu ɔtrenini ɔne ne fiefo ɛyɛ sɛ sradeɛ Ɔse wɔn na wɔahu ɛwɔ wɔte ne nea ɛyɛ ɔne ne fiefo ansa na wɔsɛ sa. Hallelujah. Maame, Yes, ma. ɛyɛ me sɛ wode asɛm bɛdaa yɛn. Na so mpa nkɔmmɔ yɛn gye sɛ yɛka sɛ yɛnyɛ. Yɛpɛ sɛ yɛdi asɛm no akyi ara nti ɛnɛ no yɛpɛ sɛ wo ne yɛdi nkɔmmɔ because yɛasoma nnipa kɔ apiɛte hɔ. Ɛntumi ma sɛ wo mma mmienu ne wo kun bɛkɔ akɔwu wɔ berɛ a woannya biribi amfiri mu. Nti yɛpɛ sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ kwan yɛfaa so kɔpie apiɛte, da no asɛm no sii, sɛn na na ɛteɛ, ɛne akyire deɛ asie. Nana Abrampane kɔɔ kuro no so. Nana Abrampah ne kɔɔ kuro no so, deɛ ɔno nso kɔhuu Apiɛte hɔ no, wabɔ amaneɛ na afei yɛn nso yɛahunu mmoa a yɛde bɛboa wo. Mfeɛ bɛn mu na akɔ Apiɛte hɔ? Mpakyɛw, me kunu na ɔno ɔdii kan kɔɔ hɔ nom. Na adɛn wo kunu no ɔfiri hɔ? Mpakyɛw, daabi. Ɔfiri he? Mpakyɛw, ɔno nso ɔfiri Somenya. Na ɔkɔyɛ dɛn wɔ Apiɛte hɔ? Mpakyɛw, gold na ɛde no. Nti me deɛ, Nyame se nka nokorɛ, mmerɛ a mewɔ sum mu no, asoɔden nti, asoɔden nti, me nuanom poo me, ɛma me nantee ayɔnkofoɔ, ɛma me nantee ayɔnkofoɔ akyire. Enti baabi a ɛnyɛ sɛ me nenam no, ɛhɔ na me nenam. Wokɔ ɛ wokɔɔ he? Ma yɛkɔ mekɔtenaa Hyiama. Ashaiman? Ɛkɔyɛɛ dɛn? Ma mpakyɛw medii ayɔnkofoɔ akyire. Na wowɔ mfie sɛn? Mpakyɛw na afei ansa na mewɔ 20 years. Ɛna wodii nnamfo akyi kɔɔ Ashaiman? Mpakyɛw ae. Okay. Nti ɔno mu no, na mekɔnya obi a me ne no yɛ dɔkono adwuma. Nkradɔko. Mpakyɛw. Nti dɔkoro adwuma mu no, nna m'adamfo baako a me ne no kɔɔ sukuu, yɛfrɛ no Asabea. Ɔkɔ ɔkɔgya ne nan. Nti armed robbers foɔ wɔ hɔnom. Nna mekyerɛ no se yoo, mɛhwɛ so ama wo. Nti Nyame dze anka nokwar, na metɔn adeɛ wɔ police station foɔ anim hɔnom. Nti polisfoɔ no me ne wɔn yɛ free paa. Nti baako duu me nkyɛn na ɔse ei maame gye me deɛ mepɛ mepɛ coins de akɔtɔ nsa bi ansa mabɛwe dɔkono. Na mekyerɛ no sɛ me deɛ menni coins na ɔse woboa wowɔ coins wo bag esi hɔ yi deɛ mɛhwɛ mu na mayi coins. Nti mmerɛ a ɔde ne nsa too mu no na cocaine ɛwɔ mu. Nti ɛnam ɔno so no yɛkyee me de me kɔɔeɛ. Ei! Bag no a ɛde bɛgyaa wo no, polisi no de ne nsa toom na ɔhuu sɛ cocaine hyɛ mu. Ɛna ɔbisaa wo sɛ dɛn? Ɔbisaa me a, mese bag no nyɛ me de. Ɔse ɛyɛ me dea, nti bag no asi me nkyɛn nko ara deɛ, ɛyɛ me dea. Polisifoɔ bi a ɔtɔn nkradɔko a mo nyinaa monim no wɔ area, wose ɛnyɛ wo dea na ɔse ɛyɛ wo dea. Nti girl no, yɛne no didi mu ara na girl no bɛpue hɔ no na mese girl no a ɔde bag no bɛgyaa me, ɔnie. Ɔse da. Me kɔɔeɛ. Yɛde me kɔɛ ma ma me kɔ Nyame nso yɛ adom. Girl no baeɛ no ɔse bag no nyɛ ne dea. Ɛnyɛ ne dea. Asɛm a meka yi prison ɛyɛ Nsawam prisons. Nyaboterɛ yi afeɛ bɛɛ mu ni? Mpakyɛw akyɛ. Akyɛ sɛ sɛn? Year bɛn? Nti wonkae year korɔ? Maame deɛ ɛyɛ na ne nsɛm no bi na me werɛ fi bebree. Ei ama Jenny ɛgye nkansɛn wo nsɛm stories ɛdɔ ɛwɔ ho o hmm. maame. Ma asɛm a meka m'ani bere sɛ. Ɛna girl ne firi toilet baeɛ no ɔse bag ne nyɛ. Ɔse bag ne nyɛ ne dea. Na ɛyɛ wo dea. Ɛna polisi ne kɔɛ ne ɛkyee wo. Aha kasɛe. Nti ɛno mu no yɛde me kɔ no yɛ maa me remand 2 years. Ɛma me kɔ baeɛ. Remand nko a wodaa mu 2 years. 2 years. Ɛwɔ yi. Nsawam. Prisons. Nti ɔno mu no, nnua bi bɛ jaili me. Yɛ jaili me na ɛɛ. Mpakyɛ yɛma me 25 years. Ei! Na saa asɛm no ɛso kyɛn deɛ wode baayɛ. Wowɔ mfie sɛn? Wowɔ mfie sɛn? Mpakyɛ mewɔ 54. Ɛmmerɛ a yɛkye wo na wowɔ mfie sɛn? Na afei ansa mewɔ 21 no se dɛn? Ɛne ɛgyeli wo 25 years. Mpakyɛ. Nsawa maximum prisons. Mpakyɛ. Tu kotwa asɛn? Ma mpakyɛ mentwa 2 years mpo na papa bi. Kasa, wode to bo ase. Ei! Na saa nsɛm gu hɔ na ka sɛ yɛbɛka. Aane. Papa bi Oh, baeɛ. me a na meka kyerɛ Abrampa sɛ maame no, wo sɛ invite no ma no mmra na maame no hu ne sɛ nsɛm wɔ hɔ. Ɛne yɛde yɛmaa wo 25 years sɛ cocaine no yɛ wo dea wɔ berɛ a wonim ho hwee. Ka sɛn? Nti anammɔn no so no, m'abusuafoɔ apu me nti sɔfoɔ bi yɛfrɛ no Pastor Cash. Ɛyɛ ɔba Kumasi prisons koraa nti sɛ nkyerɛ. Nti Pastor Cash ba prisons yard hɔ nom. Ɛwɔ Nsawam. Nsawam. Nti ɔno na ɔyɛ appeal ɛna yɛyii me. Pastor Cash na ɛyɛ appeal maa wo? Mpakyɛw. Saa tam no watwa sɛn? Mpakyɛw na matwa kɔ 3 years. Ɛna na wakɔ remind nso 2 years. Nti yɛmfa no sɛ bɛyɛ 5 years. Mpakyɛw. Ntsi eyi me na mebaeɛ no, na m'ebusuafoɔ se yɛn fie no, obia nni hɔ wakɔ prison da. Ntsi ɔmo pamoo me ma meba Kumasi ase mabɛpɛ edwuma ayɛ. Ansa na mede bɛhuu papa yi a ɔde me kɔɔ bɔkɔ so. Ntsi yɛkɔeɛ no, ɔde me kɔɔ ne maame no fie wɔ akura bi ase. Hɔnom yɛ korɔbɔfoɔ line. Nti hɔ na ɛyɛ a ɔbaa no waba abɛsa. Nti mmerɛ a ɔne me wɔ mmienu no, na ɔkyerɛ me sɛ ɔde me bɛkɔ baabi a ɔwɔ no. Na mekyerɛ no sɛ me deɛ manya bɛgye asase hɔ nom sɛ meyɛ afuo paa deɛ. Wakɔtena kurom na ɔse yɛnkɔ nti ɔno deɛ ɔfa mmɔfra no kɔɔeɛ na me deɛ me deɛ menya m'asase a meyɛ m'afuo nti ɛwɔ mu a na makɔ akɔhwɛ wɔn nti ɔmo na ɔfrɛ no ɔka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔntumi ɔno nko a ɛne mmɔfra no ɛntena ha no me se Ah, adɛn na biribi ka kyerɛ me sɛ asɛ nokorɛ bi ni baabi? Nti ɛhɔ na me deɛ me baeɛ nti me ba a na me san kɔ me ba na me san kɔ nti yɛ yɛ fie ɔmo fie no baabi a ɔno ɔwɔ no ɔbɛn kwan no ho pɛɛ. Mmerɛ a yɛkyee wo no wo se na wɔ mfie sɛn? Mpakyɛw na me wɔ 22 years. Ɛna wo daa mu five nti yɛmfa no sɛ 27. Wo ba panin no na ɔwɔ sɛn? Mpakyɛw na ɔwɔ 22. Aba sɛ sɛ wabɔsɔ so 22 plus 27 ɛbɛyɛ sɛn? Ɛna ketewa no nso wɔ sɛn? Mpakyɛ 18. Okay. Okay. Kasa. Mm -hmm. Ma nti yɛbaeɛ no manya meyɛ no nti mesan kɔɔ m'akura no ase hɔ a mm. nti ɛwɔ mu a na agya mese daabi me deɛ ma menkɔ na menkɔhwɛ na menkɔtena hɔ nom kakra nti ɛma mekɔɛ no m'adwuma sɛm Ɛsɛ koraa na sɛ meyɛ brodo ka m'adwuma no ho. Megya sɛ meka kyerɛ sɛ papa sɛ ɔse mentena ha deɛ a ɛneɛ wonim adwuma a meyɛ wɔ akura no ase dada ɛneɛ saa deɛ ma me sika ka me sika ho na me sɛ ɔse mentena ha a na mentena wo nkyɛn na yɛmfa nyɛ memfa mboa mo ne adwuma no yɛ na ɔse yo nti me deɛ mebaeɛ no na mese mekɔ akɔfa me nneɛma afi akura no ase na maba abɛtena hɔ nom. Yɛmfa ntwɛ kɔ hɔ a. Fa si ɛhɔ no ara baabi a walande hɔ no ara. Ɛɛ prison hɔ, mmaa prison hɔ, sɛn na abrabɔ no teɛ? Mama, ɔhɔ deɛ mɛtumi adi ho adanseɛ kakra. Mhm. Ɛsɛ membu mpanyimfoɔ no mu animtia. Ma yɛdidiem. Me deɛ. Deɛ mu deɛ, ɛyɛ ma me ɛne me nna mu. Na ɛte sɛn? Yɛn nna mu no, yɛama yɛn mpa, yɛ matress, ɛkyɛ ma ɛhɔ deɛ ɛyɛ, dan yɛda mu nso deɛ ɛyɛ. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ prisons hɔ nom no. Nsawa mu hɔ? Mpakyɛ ae. Mmaa hɔ no? Mpakyɛ ae. Mmaa hɔ no deɛ ɛhɔ yɛ? Mpakyɛ ae. A nti yɛfrɛ werɛ kɔ so seesei ara ne yɛbɔ wo din a wɔn bɛhu. Ɛdeɛn din na na wode wɔ hɔ? Mpakyɛw, hɔ nom deɛ na korɔbɔ din no na ɛkita me. Ne yɛfrɛ wo sɛn? Kɔkɔ. Ɛdeɛn kɔkɔ? Jane Kɔkɔ. Year bɛn? Mpakyɛ emu atwe nti no me. Dabi dabi maame Jay yɛpɛ nokorɛ bi wɔ ha mepɛ sɛ me yɛfrɛ hɔ o na yɛbusa sɛ asɛm no a woka no ɛyɛ nokorɛ a eti sɛ biribi wɔ mu a ma yɛnhunu ansa na ayɛ too late. Ma mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Sɛ wakɔ dɛm Nsawam prison. Mpakyɛ. Ma mpakyɛw akyɛ nti no. Kɔɔto bɛn na edii w'asɛm no? Mpakyɛw Suhum. Yɛkye wo wɔ Ahyɛaman no, Suhum na yɛkɔdii w'asɛm. Mpakyɛw ɛ. Adɛn? Mpakyɛw nea ɛnam ne so a asɛm no ɛbaeɛ no, Suhum na na ofiri. Hwan? M'adamfo no. Deɛ ɔde baage bɛgyaa wo no. Mpakyɛw ɛ. Sɛ yɛankye no Suhum. Yɛkyee wo sɛ ahyɛaman na moyɛ dɔko nti ɛyɛ dɛn na suhum na yɛkɔdii asɛm? Maame Gyei, Maame Gyei, Maame Gyei, Maame Gyei, Maame Gyei, mm mm. Ɛyɛ dɛn na obi a yɛakye wo ahyɛaman na yɛkɔdii w'asɛm wɔ suhum? Ma mpakyɛ ɛnokorɛ paa mpakyɛ suhum na yɛkɔka asɛm ɛsɛ. Suhum he? Mpakyɛ suhum kuro ni. Kɔɔto bɛn? Mpakyɛw, ɔmo apɔnse gua no so. Abrampa, wo ne maame nkɔ kasa na mo nti ase. Anyɛ saa a, mɛfrɛ polisi. Yɛde ka kɔ, yɛkɔdi mu bi. Ɔkɔtɔ tena ase. Abusuafoɔ, ɛwo yɛm, mempɛ suu bia wɔ ha. Na Abrampa te wo nte ho. My lady, meda ase pii. My lady, hwɛ eh, sɛdeɛ wodi ka kan no sɛ wode w'ani fam na wode w'asoso koraa nso tie. Nsɛm no, woa w'anum nsɛm na yɛakyekyere wo a wode te yɛyɛ o. Yɛakye wo ahyɛ ama ɛkɔdi w'asɛm wɔ su ho. Sɛ yɛakye wo nso su ho. Ɔho sɛ asɛm wei no, obi a wɔretie biara no. Date bɛn na yɛkye wo sɛ asɛm wei yɛ wo ntam kɛseɛ, wo se menim. Menim date. Edin bɛn koraa na ade kɔ dan mu wɔ hɔ nso a wose Wose kɔkɔ. kɔkɔ kɔkɔ deɛn a wose ɛno deɛ ɛwɔ ɛno nso nni wo krataa Ɛyɛ so me fie din. yɛfrɛ koraa ne yɛbusa a kyɛ sɛ ɛno koraa nni hɔ na adɛn adɛn Nti maame, yɛyɛ nkwadaa. yɛbɛsrɛ wo sɛ woba o na sɛ Sɛ obi. ahokyerɛ ba a mma momfa nsɛm a ɛnni hɔ nhyehyɛ mo abrabɔ mu saa o Ɛsɛ sister ɛmmoa. yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛmmoa. Sɛ ahokyerɛ ba a, mma monnkasa ahokyerɛ no nti. Mopɛ sɛ moyɛ ara na wiase nyinaa hu sɛ mo na wiase ahokyerɛ ne abɛnadua nyinaa ɛso mo. Nipa baako kuw mu ate mmienu, esin da ha, esin da ha, wo ma mmienu afra ne te ayam. Ee, wakɔ prison 25 ɛdeɛ nko. Ee ho, ee ho, ee, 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 ee. Ehu o, me ku yɛ aboa ma na ɛka ɔsɛ ɛdi no. Abraham Paka sɛ, My lady, na deɛ ne tɛn eh, ta obi ama ne thousand yɛn fa ma ne My lady, five years kurom ne deɛ sɔre ya kɔ. ya wo maame kɔe. Abraham Pa, Menyae ɛɛ ɔho. mu na okura bi ɛni baabi a mɛ nsosɔ so. Maame maame, deɛ me deɛ me masɛm yɛ one. Nipa a woyii no adanseɛ sɛ yɛne no nkasa no, wɔse wɔntee, wɔntee da. Wose wo nua a yɛfrɛ no Laakoa. Nti seesei ma lady sɛ yɛde wo kɔtom na nua yi nka me yɛnyi wo a, seesei wo nua yi Saa, se ɔnnim. wɔse Nti wɔntee asɛm da. nokorɛ bɛn, yɛn na abɛyi adanseɛ anaa hwan na abɛyi n'adanseɛ? Wo nso na akɔyi So, wo na danseɛ. ayi danseɛ Wowie de ma woakɔfrɛ baeɛ. nipa foforɔ bɛdane language akɔka korɔbɔ. Yɛnte kasa no nti, nti asɛ Ɛɛbɛbu wobɛ, ɛɛbɛbu wobɛbu agu agu yɛ yɛ so. so. So wahu? Ɛɛ, Maame hɛ. Abigye, ma ne mɛgye ɛɛ, Ɛɛ, madam, maame Abigye gye bi, bra na yɛnkɔ. Abigye, maame no. Maame Ampofo ɔwɔ he? Ɔwɔ US ɔse yɛma wo thousand why sɛ mode afrɛ David moka nsɛm a ɛnni hɔ ɛde bi hyehyɛ mu na mode gyigye sika sɔre bɛgye ɛ bɛgye why ne yɛnya akwan no kɔ mm IBJ yɛ a montwa video no na fa ma ne maame no sister ma monyɛ saa ewiase deɛ Esther J sɛ obi sɛ ɔbɛyɛ w'adɔyɛ a ɛnyɛ deɛ wobɛka wo ni, yɛn nyinaa yɛyɛ nipa. Ba wopɛ sɛ woka ne yɛhunu sɛ wiase nyina la ɔnsɛ sɛbesɛbe woayɛ doee a wogyina hɔ. Bɛgye ɛ. Bɛgye wae na kɔtena ase na da no ase na yɛnya akwan no kɔ. Woanyɛ ade. Woanyɛ ade. Wei woama sɔfo no wadi bem. Mm. Sɔfo adi bem. Sɔfo wadi bem paa. Ɔn sɛ wama sɔfo ɛ, ɔn sɛ ɛnɛ w'anim ayɛ mew. Ɛyɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a, gye yɛn nyinaa yɛ nipa o. Oh, bi asɔfo maame wei deɛ mesrɛ wo ɛntwa yie. Aha no deɛ ɛnte saa, sei na ɛteɛ. Ne yɛn nyinaa yɛyɛ nipa. Ahokyerɛ wɔ wiase. Sɛbi ɔbaa sɛ wontumi nkɔbɔ korɔno, wontumi nkɔbɔ ahyɛwo, na sɛ wopɛ sɛ wo deɛ ɛnni hɔ nyinaa mmra hɔ bɛdane Yesu Kristo adeɛ ɛnni hɔ pɛ sɛ ba hɔ saa deɛ, yɛnyini. Yɛsɔ de Nyame honhom na ɛyɛ adwuma. Ɛka me ntaa nka sɛ yɛmfrɛ wo mmra, no. Wotena sɛ woka sɛ nyinaa na meka sɛ ah, adɛn na me instincts ka kyerɛ me sɛ maame yi ɔnka nokorɛ yi. Daase. Ne kɔ eh. Maame na ɔde baa da no ase wae na yɛnya akwan sister. Mpacho me da wase. Mm. Nyame nhyira wo. Mm. Na ɔyɛ ɔkɛse. Mm. Yo, yɛgya akwan wae. Kwan da wobɛtumi asɔre akɔ. Mpacho me da wase. Yo, Nyame ni w'anim wae. Hey! Mese so mpa nkɔmmɔ deɛ woyɛ w'adwen sɛ mm. Worebɛgyengyene wo ho a, wobɛkɔ na bɔ wo to sei pakyaa na wode kɔ. Ɛnyɛ saa deɛ no mu ɛnyɛ wofiri mu nsɛm wofiri mu nsɛm ɔnsa woboa abɛgyina na sɔfo agye me da asɛn sɔfo agye me bokit wagye wo matress azaa mm. Yɛnkɔ ahoma.